106.3 and come you to be a baby and then 2nd December 2019. And then exactly 7 years I'm multimedia and penny for better time Ukumase. So we said umpo bebankrai. Na na PNT bet na Fox FM reception wa ho match 5 me bedroom no aduru me put 10 o'clock me sa dodge no. Also can say me kono send me text message. I still have that text message. Na na PNT God bless you. I say I would wait for you till I see you. That day no buy na me kon here me ya and then so crab kwanchi here me ya. I say gra. Hey, ayo. That's a 1st January every year I say me din fin so krum ha o. Sisi am buy edi 7. Agra sa 2nd December. Om ko sa odum kakra. Pia da omudo om ko fa menhia. On see there before om ko asafo you know. For ko wura o. Ko asafo say mema na ba. Wonim say nhihye na om ye no. Ahimfie de ye o. Kamama. Ba nyame ayade. You see as gra serving straight. Yako. But serving na me buy ade aha me won kra ha pa ya kwanfun. Enfiensu amedie ade aha mpa ya kwanfun. Chese utoka dada boy, utoka mono boy, uto hone ho boy, uye den boy. Be bankre 7 years ade aha me ya kwanfun. Chese baby odi ka be fa bia trouble ho. But the point is that ade ama ye kwan ye ya enye yie no as a Ministry of Roads ebo modia sa endia sa eyede no mbe yo na ye nyina ye de ya dwen bom ye ho ade kode poti panti a ye timi ye kwan wo Ghana 2 weeks na kwan no we fa bodwe se na ebu agum afro biometer omkoye ye hwe omubusa question bi na question no yame de pa questions no ba ko mbusa ye and say in your opinion what are the most important problems facing this country that government should address? The first thing roads and omukaye me then I'll repeat. Say it to me, ya kwan wo krom ha. O man ya how bebre to betwa. But ayana areho. Say it to your man. Na baby at the capital city of Ghana and Nemre. Ube kwa kro to say Togo. Togo. Now baba bedru Ghana. Na area say your friend Ghana has a first class residential area. No futuro ho. But your first class residential area na ye here. Some say Trasako mwa. Any East Legon. East Legon say futuro kwa ho. East Legon. In futuro kwa ho. Trasako no kra lock in amaya no kra de eyobidia. No atu wall afa ho no waye no de age abode na nkrofato ti na kwan no wo ho no wo wi ya say airport residential area airport city fa ho na hwe wo wi ya wo de tubirika na bra chimota fatantra kwadansuman areas say first class residential areas in the capital city of Ghana in futuro kwan ewo ho. Sabi one way to kwan ye de ntimi ntubi. One mo sika mo timi to ticket di to kwan no. Kro bi ho aguru ho abekom no, obedi mfie ha ho, wan hwa hu mfuturo da. Enti hu asase kura kro ni seso ne kala. But ye nya hai. E ba kacho, it's my road, my vote, as simple as ABC. And your excellency, as I see your roads no you fix it. Wo betimi aye
So there's no time to delay. Wait me. So there's no time to delay. As I said, Ghana Timinya Bibi de Kayo. Sir, we had a president. Oh yeah, kwan we a check. The bia me kwa Asante region. Na me tu car, na me dru tafo. Na me twa manhwa. Na me kwa mampon. Asema me kan say Nyaminsha Rollins. Because I kwan na da hono nye naba kwan. But the kwan say bisa won e fa so. About the sign and kind baby a president tier yet be ya kwan na watwe mienu kwan na se fa me. Na se sana kwa me nkuma ye motorway a. After 50 years afeni yadwene ho se betrim. Ya say sika over $32 billion in the last 15 years on our roads. And so akwanya ye papa wa Ghana ha e fia bi. Akwanya ye papa e wo Ghana ha e fia bi. Na me da no de ma me ye mo hye me se oba waka no. Oba waka no ye ne tena moto so. Na obi ti dachi. Na ensuo na esi ne so na duro na edi esi ne so no obi kutam. Na sa akwada ne ti be. Ne ye ndai. Akwada ne se ne ti eba. Na oba otimoto so. Den. En obeye. Mame nkwa ahoma no so na menu apani ya Wokuma Lake wo line so owo Nhyira FM. Na yenhwe akwanya adeda Kumase enso mo kakra. Male, good morning. Good morning, Captain. Ebushana bibia boko de. Nyanko pa do me ho atin. Mo ani mere na boye nkomo me yenko. Nukrani Captain akwan ho asem a wo ka de Asante Mantam ya de obia tia tumu proko pese. Even Yankasian regional minister onumnyam for Simon Temensa ekan se Ghana ha ope be bia akwan bone pa wa na ya Asante Mantam ya akwan ne dodo na nye Captain. Na emra MPP amanyoko ni ba ye no mo hya hye se ombetu akwan no na mo na so no edu pampanso bi na aka ensinsem mu so wo hwe ba bi te say ye major road a from 3rd junction ekwakọ piemu ewo Annaga no kurani wo mo ka so mo man facelift kakra nenso no captain na wo ba na areho nenso si ame na wo ka say de no kurani wo mo de say ya ekwan no o maye o mo wie de nenso metumi aka so ha mo tiche mba ya abiokron de 90% de o maye ana bari ba ko so na de accident ba pa wo Kumasi asei free Annaga junction eko aboabo na aboabo no ye wo baabi ha wusane na wo ko airport runabout so wo hwe baabi tisese ya kasa kase ba Kumasi ha ni ade yina bese ko Burkina Faso ni ade fa ho nanso ne yentumi nya na asepempa Nyankopon ya dom emra ye bo hu dawro ye hu dede na no me no kase no wo ma ye ho nso so no nsi aye kama sisi a ekwan a wo ba Asante Mantam ha ha adwene ye pa extra so contrast road no nukrani atonso contrast road ne de wo mo guso ye de nanso pempenso adu no enheda nko na nimu bia sa enko na nimu bia ya da so timfuturo no ma amanfo ho ne de bia se wo de complain eba Nhyira FM kasa de bebe pa wo ho ana wo ba bi ti se atwema so kwan a atwema sei ba bi ti se trabuom twede ene ne potam ne ade nyina trede wo makwan no so no eno so enye nanso mfidie guso a omuguso so adwuma wa Asante Mantam maka se media no ayade titiriw ni multimedia ya yehu dede papa ya yehu dede a omani abra me no ka se de omuguso ho adwuma ana afen so ba ina road ahodo na wo Kumasi ase na ina road no dodo na so no wo ma ye bia omuguso enso ba bi te se has uba ofa yen we airport runabout ofa airport akọ piem wo buokrom ekwan no so a eno nso mo trem kama omuguso mfidie wo kwan no so a wo mo so adwuma ti isi ade so fa no na ka sha kwan no dodo na omo ye na mo ekwan ba ko a ha adwene pa wa ha ne wo krom so na yentu hu anamom ekwan a efi asokwa eko Otilanfel site ho no nukurani amanfo ho ne de omo bre papa efi ne eku omo ana kwan no so ansanye enti kase no kona ekoyi enwura na gu a na pempem na yiwura na gu kwan mu ho
omo se ja ho saa ekonte ho de wokọ ha wo musu no anu odem pa aye besra se eno so efidie bi ensi kwa no so a eye tie ne besra se empanyifo mu mani enko saa kwa no ho na omuntimi emo aye papa na bi se eye kwan a nukure ni cash fa so no edoso cash akese oba kumase se ya oba ka se industrial hub ne party tu ne eye ho fi companies akese wo kwan no so no enya companies ketwa se saa kwan no enya the best person pay for ehwe no money enko ho emaye captain ti share de meka so far so good asantemantam ya akwando do na mfidie guso na mum te bewie ene ne yebo ho mpa so betimi aye ne tentem amaye ya dan yame asese mfidie kura guso areas na wo kasa o mawie no o ma yade ena fe de aka no so mbe ya mamenda wase Malik eche obete yenka esese yakobo no enso ne important na yekwa hunu de ekoso ho Kofori ewo bonuko morning captain bibia bokode aminua Yankopon adom awiare na ahya ase agina no pa awiare bo ho gidigidi wa ho ahya ase bo gidigidi pa penalty ase ayeba ayina no pama no suwom koma me captain me na ase bebre eba bono mantami su emu na ye hya ase ewo akwan ho nsem de a na ye be hya ase de atri sunwan a eye bono ahenkuro no na sunwan oba kuro no mu ankasa akwan bi ti se new doma ya hima techman road ta kwan ena enokro ya sanso elinke ye be kan se regional capitals yenu na 2013 ena eye omampini onya ne ba bi ko eye John Evans Atamel odi kwan so ema contract se omonhwe na omonye edidi mu a contract na be ba side sa eba ba beti enne ya ye kasai ekwan no aguhu da ho na uduru wa traffic a esoa wo ho na hwe se kwan no omsha ate se omoye omaye kwan no efa ena omagya ifa na efa na omaye no kra no eche a first layer na the first coat ena omudi aguso nanka omasa nso de asphalt nanka sa aguso na nso omunyanye sa no omasha ate asisi omoye speed ramp e wo kwan no so ye ne mpanifo atwe ho nkoma bi se omse de omuye so anything na omse se kwan no de omuka so mbeye ba efi mresantin ba besi needie enyanye ye no ene omonso ashafi a omoye speed ramp no so e wo so a esanse ababe ye one way ti nipa etwam a car no one way no so na de efi tachima ba no ewura sunwan ha no ewura mu na de efi sunwan na ye no so e kwatachima na no so ba nti nipa etwam a car ta bo nipa kumom ho e wo kwan no so pa ye nti na omasha afi a moye na e hokro ya so na bono ahafo regional hospital no so ewo ta kwan no so na no ye ne Dr. Penia wo ho Dr. Kofi Amponsa etwetwe nkomo no wotrese esan se emfutu ahodo pa eba hospital ho no omumfidi ane bo de pa eno so mo de operation ene de keka ho tete saa no se mfidie no ne nyina sai esan se emfutu a eba hospital ho no enya de ketwa kra na obi kra yare na so obi anya asoma na so samba ho a esan so ma yade no ano ye den obakọ adwuma obakọ afi adwuma mbakọ ade be tia ba no desk papers e wo ho mfidie bibia mfutu nko a te ade a eno so eya ho system na no o mampani na do danko akufa do ba ho bi gira kwa no so e be twa gbom tre sei e kwa no se de tie bia de wo ba die obetimi so aka sei obetimi aye kwan no nyame ya adomu a 2020 na say adwuma de nyina no o mbe sha ase a o mo be ye nim sa na nipa ne be brain so ka sei o mampani ya no so wa free so akufa do ba ye John Mama ono so ba ye kwan no so obeka asasem na bi mampani John Evans Atamel so de kwan ma contract ono so aka bi sa amaso na nei o mampani na do dan kwa akufa do so aba beka nti nei de o mo hwese sa de no so betimi so aye e de amoma dan so na sunwan regional capital wa bypass so a ewo ho a na nka se kasa kese a ewuru asunwan krodua mu ebe fa kro na ti aba besia fo no so ayehwie buada abeda ho sa contractor wo sha ase a o ye kwan no e de ma no 2015 John Mama apen so mampani dada na wo de ma no contractor na primu enu nti kwan no da ho a ba bi si nei ni nyina so o mampani akufa do ba ye o kan ho asem kapi yemfi ho na afi yemfi ya ni mpem abi ti se stamper eno nso German no sa akuro ye kuro bi a ho so de dwuma bi o mu di pa ye kashu ankasa ye ka Ghana ha kashu nyina de a ho na free ba
nanso kɔ ɛyɛ omukuro pɔn no mu a sampa hɔ ankasa no kuro biara ni hɔ a anaasɛ nkuro to atwa ho asi no baabi ani hɔ a koota awɔ kuro no mu nyinaa atutu ensem bebree ni ade na aba nso bɛka ya mmere bi adom tv ɛkɔ hɔ ne adom fm ɛsɛ no road no vote ɛma amanfo hyehyɛ tie ne ade saa nyinaa ɛwɔ hɔ ɔmampani san ba hɔ ɛhɔ nso betwa ahomam kwan no ɔde ama adom contractor ɛna ɔno nso ɔyɛ kwan no ɛwɔ hɔ ɛno nti yɛhwɛ anim sɛ saa kwan no nso wobɛtumi ɛyɛ awie ɔfa mu saa baa bɛpie baabi te sɛ ɛyɛ banda manje road kapte hɔ deɛ ɛhɔ na cars na ɛbɛloadu ɛyɛ cashew ni nyinaa no ɛde fa hɔ saa ɛfa sampa na ba bɛsi manje na efu manje na aba bɛsi ɛyɛ nsɔkɔ na aba wanchi na sɛ ɛbaa no na ano yɛdu na kaa baako amini ɛda hɔ a cashew ni nyinaa hwiagu ɛwɔ kwan no so na woduru hɔ a nsuo tɔ wɔ kwan no mu a ɛyɛ no go area ka biara ni hɔ a bɛtumi atwam ɛwɔ saa kwan no so a ɛno nso yɛhwɛ anim sɛ aban no bɛtumi ayɛ ɛde ama ɔmo nso ɛwɔ pom hɔ sampa nso yɛ kuro bi a ɛyɛ kuro a sɛ yɛ border town ankasa nti akɔbadie ne business ne ade deɛ nso ɛwɔ hɔ paa ɛno nti nam so ama akorɔmfo nso aba kwan no so yie papapapapa sɛ ɛbɔ na onsia a wontumi mfa hɔ baabi a ɛsan sɛ network akora a ebia bibi ato wɔ kwan no mu bɛfrɛ aka akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ bia bibi sei na ɛkɔ so no ebi nso ni hɔ nti kwan no mu nso ɛyɛ ade a adwadifoɔ ɔmo fa kwan no so ɛkɔ ba ɔmo kɔtɔn ɔmo nneɛma titiri die no nyinaa nso ɛyɛ ɔmo asɛm hia paa yɛbɛkɔ baabi te sɛ banda ankasa captain so ɔbɛhwɛ a ɛyɛ ansa na ɔbɛkɔ banda no Sunyani hospital road no te sɛnse sei deɛ tia ne tie yɛnyɛ no hwee mfuturo agye fa kwan ne fa ɛna ɔma ta fa na mekyɛ no ɛna ɔmo de ayi koota ne kakra bi gu so ɔmo kyerɛ sɛ yɛ first phase ɛna ɛno no ɔmo ayɛ but saa first phase no ara so no ɛna ɔmo san so ɛyɛ speed ramp ɛwɔ so na nka ɔmo sɛ ɔmo abɛgu second phase na gu so na kwan na nim yɛbɛn sɛ hospital na nim wɔ pɛɛ no ara nso no na nka ɛhɔ nso ɔmo ayɛ nso ɛnɛ yi ɔmo ayɛ half ɛna ɔmo agye half nti cars na ɛkɔba ne deɛ sɛ mfuturo nko a kapso ɔmo nyanya hwee ɛwɔ hɔ ɛwɔ Sunyani regional hospital kwan na nim hɔ ankasa okay then mame nda wase na mo ani ndi akyire yɛbɛsa to nsafrɛ o medase bebre nso meda asikofori na mote ne nka efiri ɛyɛ bono region no emu no nse busua akwan asɛm na ya na nya bosrem kan o ɛyɛ huge issue ba yɛn ne ntse miamia ne bi wɔ hɔ nso a adwuma ɛkɔ so ɛwɔ hɔ na ɛno nso no efiri ukua da ɛkɔ no bebi a enwuma ɛkɔ so no bɛbɔ mɔden abɛka kyɛ ɔbɛka ada no me ka kyɛ last week me bɔ amane ɛfatema ɛyɛ interchange the speed a adwuma ne kɔ so no me bɔ road minister abaso na me ka sɛ ɔmɔmɔden amane ne nkɔ mbirika na adwuma ne kɔ no ɛnkɔ saa sɛ ɛbɛyɛ ntɛm because edu anadwo a nkrɔfoɔ yira saa we fa ha no wa yira kosia we fa ha no wa yira kosia we fa ha no wa yira kosia nti fi ukere kɔ no so emia bebre ya akwan ni bi wɔ no ana wɔyɔ ana wayɔ awie no nso no yɛbɛma waswate ha nti yɛmfa nsi ha nnɛ ɛnɛ de facha me mbie phone line pacho bomodi ana facha me nyame ya adom a ɛyɛ ukere de me bie phone line no ɛde amount na fe de won so wɔka no watimi aka hyɛ ne so ma me sɛ ɛdenya